wo se hwe na ene ya de kese a edi etwa afini mu nyina na na sa ye da soronko kese e wa Asante mem firi se opem so ye sa ebo na baso wa masumdwe aba ye nuanom e wo soro ho ntokwa kese esi na nso so opem so de ne ho gi mu ene mpanimfo de omo ka ho esi asumdwe Thank you very much. Charles Konadu. Now I'm the owner of Charleston Hotel in Accra. Now by me by idea, I feel be a kwasi ada bia a chatwo in December no. Aya kwasi there. Na sa kwasi there di ntia ema edi mu ene se ya nananom a wo moje hokoda bia yegu nsa frɛ wo mo. Oma hweye so ama afe no atoyen na atoyen no ebi adwumadi a yedi ye nyina so ebi wo ho a ne dia nkoyie ebi wo nso ekoyie ma no na setie bia no enkwa de hia edisi atinkwam nko ade ye nananom aboa enti ada yedi ye nso ye ba besom because aha ye som a ye som ye nananom a omoje ye hokọ ene ye besom wo mo enti eye ade kese pa na diam na di mu kese kura ne se the returnees wo mo a ye nuanom a wo mo firi amanono a wo mo so aba ebi ma hada. This is the first time ebi ba ha wo mo ba en so ne so ma bakwa wo mo de nwuma ebi abetoto nsase a wo mo be yafu eti ye no kura no eboa the development of the country ana wo mo so aba ha abehwe amamre ye wa amamre ene amane na san ye mamienu da bia wo se ye to aso ye because ye beto e ene ye no so na de atena amia bepem ene you be das na be bisa se ye na echirebu onmo no ma de kronti e akoside ankasa nti be se nka wo kire akoside eni hinti a ese ye yesa de no emre bejo se ye di akoside no akoside de e ya de ehia pa e part of our culture krobia won a culture. Now every last Sunday of the month bia no ye di akwasi there but ya na nyani nyina na ye kese sei e di obo ho ahemfo no wodi wona hemfie na ne kese pa de ahemfo na no pa wo mo so no de na hemfie kura no a na afi wo ma ba besom ye na otumfo osetutu otosom ye no e di nyina wa ha no ye ba besom na ya sa aboa amakwasi de twa toyi asipi amyenina na me pe akoside ni mini ne nchirase so bi beti ase se e de ade ne edi sa ade kwa na me kan sa akoside de ye betowe ya nananom na sa da no ene edi gu nsa ekonwa fie ye gu nsa mansamafo so ma hwen ye amna bepem ne na afi nso no ye yaduani nyina de gu akonwa so e de ya culture bia je se ye ya edi mpuntuo nso ba yeah that's na wo bibi nso abeka kire ahwefo mo hwe na asase da bia na ase nchie bia ahwefo hwe de je se ye ebi wo ho a wo mo ba behwe ade ebi nso wo ho a wo mo yabusuafo adehie pii wa ha ene hemfo a ye besom ne bibia but saade we ye de na e wo senko bia timi e behwe bie efri se ye adekase bia the whole world obia nyankoba behwe ye ninti na ma returnees omba na omu nyina se pi e wakra ne takrade eso na de omu nyina ba a wo mo behwe culture amani ayeye ene na mamre ni bibia yeah ene e be do wase Doctor